akuyanim ewo nsamfufrum na yebo nipa bi ewo Kumasi a wom de Asanteman ehu dadwene ato won ho so na wom ada won ho adi a efre won Asante wodom saa ekuo yi abo wom adwene po se wom betusa ewo Kumasi monten so na wom ache wayi adie ewo nipa bi a wom edu anu asem ene nsem a wom twirotwiro de etia Asanteman ewo omayi emu na saa nipa yi a wom abo ntimu epoi ewie yi yenya ebinum wo ha ye pese ye ne wom etwe nkomo mpanimfo a edede dawa no a wom ahye se wom betusa ewo monten eso no pani a odi animu ejawusu the gong ena afi Dr. Set Nana Oduro Queen a ye producer ewo Ejapa TV wom nyina wo ha wie ye ne wom ebeyeche nkomo abusuanfo mamu akwaba dia ena moate a amopa Asanteman ho anti moate ekuyi ana Asante wodom no mo kire sei yo bajanchia motive no mahefo Asante wodom yati ekuyi ni nyina na se yehwe nansan mu a obitimi de camera sini so a na sebe brother asa na wakasetia achiame na eno anyway hwe saa na nyina akoso ache ayese Asanteman abama bia nia nti ye fatu ye ho so se ye be sori na ya sori se mema na yakun ama Asanteman na yaji yasante asiwo efiso Opemsuo se ye ma yasante mu hiaye nti eno ene ye hwe ya ye sori gina se ye kosa work no yo yewura wa me ya te ase se kane no de ye nananom wom de ekon energy Asanteman si ho na sese no ye mfatuo ye mfa sekai nemum ye de nimdie ene nyansa ena nipa yi a wom tena se a wom ka sa ansem no mo Asante wodom yi nso mo be ye mo de mo akasa ede atia wom ada Asante edi ana se mo ye ndai obani we de meso fa kwanya so nchia ayetiefo a otie se ne wadi nka aka no enya de se ye bede entokwa na se mabo ana kontitwe ena ebetu saa esa no na ye nyina ya tena se ahu se yewura wompe basabasa yo enti peaceful walk ne yebekɔ no na ye de placards ebe kire dia dance ama nipa wo tie ne wona wo afasa sumambɔne no tia achame no ahu se yewura wodom a omota na chi enye dom keke wo ba Asanteman mu a ade bia wa bia no nipa titru bia bi wa ha ye ka nwuma kasi a ye bia fa nipa ni nyina Asanteman mu kuta sa nipa titru ni bi eniema bebrebe wo Asanteman mu a kyese eso ebi eni ehweso enti ye ntena ho ama nipa bi mfa kamera nsi ne so de biala daade be titoro bi wo Facebook na hu bia na gya wo akoma yade utimu se ye no ne se na amen na Asante wo mema akukudanfo tayi wrachi na ya tra ye hwan nyame adom ye nyina ye wo media fraternity ni mu na ye tra ho na se mfa obia ho amfa obia ho na se oye koso no eno ne ya tra se hu se ye mpene masa ni amon ho sam no enkoso biem na se ye ka no mo se da bi o mo bekoso ye sa ni amon ho sam no dia ente se kokko wo obia num nanso ye jaati fufuo ye nso ye be kire se Asante nya dom keke ene ye wonim difo ene ye wo kasa so ye betimi aka bia wanhwe ya wo hene tia benfo mani ma obetwa hwe na hwe a wato na mo nse do enti sa eseya mu betu ewo Kumasi monten so no daben na mu be firi ase wo hen hwanom ena mo de wo mo eko we de ye kekan ye hu bomu a ye platform a yate ye ba ko ni minu enipa be se empema henso ene wo ye platform no so sisi a ye kasei enyame adoma work no ye kina ye afofidei o kina 1st of May ena ye start sa work no ye start free baba ya last sports stadium ani mu chekra no nsia ne fana obia e wo ho na ye wi a ya bompa ye ne de dwumadie na se twedi ampokwa mensa
no epa ho a ya tie fa isma kitchen anim ho no a besi children's park ne de ani akira makom ye be kwa to labor roundabout ne ya overhead no ye duru ho no a na ya fa Adum police station ho ye be na mu afa Hello FM anim ho a na mu a roundabout no se roundabout no so ne de ani akira Bantima children's hospital ho ne ya fa Bantima roundabout no so ne de ani akira Bantima main street ni mu akopem Abreport junction ye do Abreport junction ne de ani akira Swami roundabout and so I'm run about to sign in the Mua Crofrom sa you do to Crofrom traffic light no na ya pie afa S5 line near the afra na ye dia bewie menhia yo na say tina no mbo hia se every asafo Kumasi Sports Stadium ho na mbo hia se na mun na mua na mo aba beduru menhia na mo de mo nsem aba betudwa sa dwumadi a mudi asimu ani so mu woni papoti bi a mudi na asimu ani so se we ni ya wo yie no ho asem ne yebeka yo ya ka ni papoti bi a ye de ye hu ntino ya se obia obewa bi se o kasa tia achame obetwefu asi so abeka so o kasa ndi ye hwe mu a yenim bibiri but ya kaya some say after work we no e bin si Asanteman have you after work we no e bin si Asanteman have you e be kire say yura o won ta na chi ai o mrantie yeso ente ko ya duma ya jai ya tufufu nti e betu ekoko no dia kire wo mu dombe na mo frefre won hwanom na emeka mo ho na muntu sasa na da se ra obia we yes Asanteba people empo enye so wanya Asanteba obi biala wo fese ne ye bone e koso no won sososo no wani nyi sa sososo no so no obi biada wala se wo yale nko ana bia wontimi ma apap obi biada nsem twofom wa obi ya wo ye police ni wo ye soja ni nipa titru bia ye to safro se o kira ya fofida o kira de yenko ba bia fan club ahodo kefeta ahodo akwaku ahodo munyina momla emeka wona mun show wodo enkyere yewura manu se ampa woda onna na wodom etanachi yo ye banu ye sentade be mo ye special t-shirt bia mo de be mema ana se ekuo bi e ba won fala fade emra ebla eda se na ye di nka ye t-shirt na t-shirt na nkran bi na ye boa ye enti menye so se dom e be ba no betimi aso obia so already ne di nka kra chewie enti nyame ya adom a enipa bia wo ho bia na atali bia wo se wo ye ke faith wo jesi a wo betimi ahye Asanteman flag no be di ahim ntu betimi ato flag ni bi na wo so udi di ahim ye be flag nkitwa ni bi wo so betimi ato bi atali fugu na be wo se entoma na wo be fro ade bia wo be fa ba bia no wo betimi dia ba na ade a ye be sere so obi aboni tirimu po se wo be fa sa ade we ho abaye eniammo ho sema na se enyambra sema ho sesa na adwene ne na de ache sasa ye nka nipa dodo a eni nipa ehemu a ye de ba de we ayeye no ya nya brepa nya kokko mu ade tie bia wabotirimu po bi se wo be fa sa ade we ho because ye de nkrata bi kotutu ba bia enam sa Asante ho tanti kanyame amwa kra nkade na amaso de ade ne man be 2 weeks so wo de kokko asa kokko a me de koso so na wo boa eno kire nipa bi e pese soliti Asante tu ni ya wadwen bi po bi ana wotirimu po bi se wo kire nyame ya dom a wo di tirimu po boni bi be wuram sade na ye be en enkoso de a ene twisan kura ansa na de ache yo ye wura ne awo kan ehu no mu ne aprosifo ya bambofo a ewo man mu edi hu nkomo hwe edom a mo fra woni aprosifo dodo sen na bebo ho ban yeda se yedi nkai ede ekrata ekọ asoye kesim ma yedi nkrata ni nipa dodo a yebeba enyina de dan wo mo se yesro mo nipa dodo sei ena eba ambulance service yedi nkai akọ ho ba bia se emla no kire se yebedi nkai akọ ansana wo mo amakwan amasa work ya baso no nyina no yedi nkrata no afa ho awie edom no de ebia na ye hwese bia be nipa pem nanso em se Asanteman de na de ekoso obia bonyoso ni ntino ebia enya nwa se bia be se mpimienu ekompimiensa so yo mune ebinuma akasa ye kase ya no na si woni ebeba no nso etu wonfo
ɛsan sɛ obi wɔ hɔ a na ɔde ne ho bɛbom na wakɔyɛ ne yɛbɔne bi ama bɛka Asante wɔ dɔm afutuo bɛyɛ na mode bɛma dodo a wɔbɔ ba no de bɛka sɛ sɛbisɛbi adeɛ a ɛyɛ yɛnyɛ mfa mpa nimonyama yɛ ho Opemsuo mo na mohyɛ aseɛ nyankopɔn hyɛ mpa kɔno deɛ nimpa nyankopɔn hyɛ mo bɛnda nyina yɛti mo ho deɛ ɛkɔ nti mo nyinaa mɛka yɛ ho nti sɛbisɛbi sɛ fort bi wɔ ho a fort mɛka yɛ wankasa wonim gya no ofie na wakɔ no wasakɔfo adeɛ mambɔfo ba bi wɔ wadwene ɔde ba saa adwene ba adwenbɔne a patwɔtwɛn fie nti sɛ sɛ obiara mmra woyɛ bɛrima sɛ de munyina atiwei na sɛ da wokyerɛ fie no wɔdidi a mfakyɛ ɔba no mfa nkyene mu de ne ntwa mu na sɛ yɛkɔ sa yɛn yɛtu sa ɛdi ne asantefoɔ yɛn ka woɔ no nka yɛn nanso sɛ de nyam kɛse na ɔte kra werɛ gawe ne kuru hama soɔ ɔyɛ asomdwe hene nti obiara mmra obiara nkɔmpɔte ne ho peaceful walk nanso ani bɛ wom ani bɛ wom paa nti bɛsrɛ amanfoɔ sɛ obiara mma bi husɛfoɔ woyɛ special invitation obiara mmra obiara sɛ ɔho ne bɛtumi nante a obiara mma bi na menhyira mo yɛda ase sɛnea woka na wo sɛ ɔkyena anɔpa akoko no nsi koo ne yɛhyia ɛwɔ sports stadium na yɛahyɛ saa dwumadie no ase ɛda mo ase pii mo a mobaeɛ